He will put his angels in charge of you to watch over you carefully. For he will command his angels concerning you to guard you in all your ways. For he guards the course of the just and protects the way of his faithful ones. Then you will understand what is right and just and fair. I will be a wall of fire around it, declares the Lord. I will be the glory within it. He will cover you with his feathers, and under his wings you will find refuge. His truth is your shield and armor. You do not need to fear terrors of the night, arrows that fly during the day. Then you will go safely on your way. Omega Digibible. Truth is just a click away. Good day. I'm Brother Eli Soriano, overall servant of the members of the Church of God International. I want to invite you to join us in a minute of prayer every day, 9:30 a.m. Eastern Time, to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing of hands and strengthening of our immune systems may help us through this horrible predicament, there is still no precaution or cure more powerful than God's mighty intervention. And we need His intervention now more than ever. It doesn't matter what religion you are in or what denomination you belong. This is an invitation for all the people around the world who cares for the future of their family, friends, loved ones, and humanity as a whole. Everybody is welcome to pray with us. For more details, you can check out the description box below. Thank you very much, and I hope to hear from you soon. May God bless you.
may sakay na pasahero, huminto muna at pumila sa libreng almusal na kape, pandesal at itlog ng MCGI sa Butuan City ang motorcycle rider na si Darrell. 300 pesos lang kada araw ang kita nito sa pamamasada na kulang pa sa pang-araw-araw nilang pangangailangan. Pero imbis na kainin ng libreng almusal, ay itinabi niya ito para ipasalubong sa kanyang anak. Ito sa ano lang, ibibigay ko sa bata ko, anak ko. Di bali na sa akin, wala. Basta sa anak ko lang, sisiguruhin ko lang. Maraming salamat sa lahat ng tumutulong. Yung bumubuo ng na to. Ang traffic enforcer naman na si Lowe Kigyoko, pangtanghalian lang ang kanyang budget sa pagkain kada araw. Kaya sinamantalan niyang pumila sa libreng almusal. Sana mapatuloy kayo sa ginagawa ninyo, sa kapwa ninyo. God bless po sa lahat. Huminto rin sa pamamasada at pumila ang tricycle driver na si Delphine Bukol dahil kukunti pa lang umano ang kanyang kita sa pamamasada. Mahayang ibuhat sir niya, nangatag sila ni kay ang mga driver nga pa'y pamainit, malibre kaya din buntag sa'yo nga nangatag nila kape o kining pan. Wala ko kitawag sir. Suma total umabot sa 200 individual ang napakain ng libreng almusal ng MCGI dito sa Butuan City at nasunod naman ang maayos ang health protocol sa naturang aktibidad. Dahil na din sa umiiral na pandemya ay alternate ang schedule sa trabaho ng asawa ni Nanay Rina na isang security guard, kaya aniya hindi may iwasan na kinakapos sila sa panggastos sa araw-araw. Ay opo sir, kapos po kami, kailangan din yung manghingi ng tulong sa magulang kasi yung 3 days o ano lang po, tama lang po pabayad sa bahay, tubig, kuryente, kulang pa ngayong pagkain namin. Upang makatulong na matugunan ang problema nila, ay nag-request ang Tagaytay City Police sa Members Church of God International na magsagawa ng feeding program sa Purok 86, Barangay Kaybagal South, Tagaytay City. Agad itong tinugunan ng grupo. Pinatutuwa po kami kasi hindi po namin nakalain na ganyan pong kapilis tumugon ng MCGI sa aming panawagan na mapili po ang aming lugar para po matulungan lalo na po ngayong panahon ng pandemya. Miso at meatballs ang inihandang merienda ng MCGI volunteers. Sa una po sa lahat, maraming salamat sa Lord po at saka MCGI po. Maraming salamat po sa grasya na binigay niyo po sa amin. Kasi malaking bagay po to sa amin kahit sa maliit na bagay, natulungan niyo po kami. May tao din talagang pinagbigay ng Diyos na tumutulong sa kapwa na nangangailangan din ng tulong. Una po sa lahat, thank you po sa feeding program ng MCGI at napili po yung purok namin dito. Kasi sa panahon po ngayon, yung karamihan po ng mga nagtatrabaho dito sa lugar namin wala at kasi lockdown nga po. Hindi sa bibili pa ng merienda, meron na pong ganito. Bukod dito, lugaw at lumpia naman ang naipamahagi ng MCGI sa Barangay 1 sa Cavite City at Barangay Tartaria sa Silang Cavite. Sa buong maghapon, nasa 500 kababayan natin ang nailibre ng merienda sa Cavite. Isang simpleng pagtuwa ngunit sapat upang magkalaman ang mga sikmurang kumakalam.
Thank you.
natin po ang kapayapaan ng Panginoong Diyos, mga kapatid at mga mahal naming mga panauhin. Salamat po sa Diyos sa gabi pong ito. Tayo muling nagkapisan-pisan upang mag-aaral ng mga salita ng Diyos na ikaliligtas ng ating mga kaluluwa. Subalit, bago natin pasimulan ang pag-aaral na ito, inaanyayahan po namin kayo, mga mahal namin mga panauhin, na makisama sa aming pananalangin sa Diyos na magliligtas sa ating mga kaluluwa. Mananalangin po tayo, mga kapatid. Ama naming sumasa mga langit, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo, narito po kaming mga magkakapatid. Kapiling po namin, Ama, ang aming mga kapwa-tao, mga mahal sa buhay, mga nagsusuri ng iyong mga banal na salita. Sama-sama po kaming sumasamba sa iyo. Taos puso kaming nagpapasalamat, Ama. Sumapit pa po sa amin ang gabi na ito upang kami makapagpatuloy makinig ng iyong mga banal na salita. Salamat po sa iyong pagnanasang. Kadawasi bebree wɔ nipa kɛse a ginagawa mo sa aming mga buhay upang sumapit pa sa amin ang ganitong mga pagkakataon. Panginoon, hindi namin kayang isa-isahin ang lahat. We cannot enumerate all the good things you are doing for us. And there's nothing we have to compensate for your kindness. We can only thank you, our Father. Please accept in your highness. Father, please be with us in the entirety of our activity tonight. Please send to us your Holy Spirit. Let your peace remain in all places and especially in our hearts. Please open our hearts for us to understand completely your words. Father God, we pray for your forgiveness. May all the mistakes, Kakasalang nasumpungan mo po sa aming mga paggawa, patawarin mo kaming lahat ngayong nagpatawad na sa mga sɛdeɛ ɛkyɛ wɔn a Salamat po. as we study your words. Thank you in the name of our Lord Jesus Christ. Amen.
Sumatin po ang kapayapaan ng Diyos, mga kapatid, sa lahat ng ating mga panauhin. Magandang araw po sa inyo. Anumang oras po kami daigdig at anumang pong lengguwahe po. Yahoo. Ebio sɛdeɛ bɔkrom mmarasetie biara mote yɛnka na kasa biara moka mote dwumadie wɔ mu no bio yɛda Onyankopɔn ase sɛ ɛnɛ da yɛn nsa tumi aka akwanya pa wei yɛda ɛtɔ so 9 ɛberɛ a yɛsua Awurade Mmarasɛm yɛyɛ June bosome da ɛtɔ so mmiɛnsa yɛawoda yɛbɛtoa so asua yɛn Awurade Yesu Kristo Nsɛm da prakope yamamon brother Eli Soriano. Da mamon na che ajo aha sɛdeɛ mukrum University a dwumadie bɛsoa mu biara yɛbɛtoa so na yɛsua nkyerɛkyerɛ Awurade Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm yahunu sɛ Mpaebɔ hɔ anya adeɛ a ofiti ya na woyɛ enya ne tra saa keke Awurade Yesu Kristo owo insiesie owo afutuo ba wokwan betumi yafa so akoye nkotodwe ne mabompaye okwan befa so akasa atuma ya hwehwemu we bama ya hwehwemu na yehunu ne yewɔ mpaebɔ mu abose kaleke sumu no empire wa mobo ne ye enumere adoma shawoma kisani ya wobato nansesem aye atwere Onyankopɔn wɔ mpaebɔ mu mama yenka ise mpaebɔ hoi ewo mu nneoma mpaebɔ enye insekurbɔ ng mga bagay sa mpaebɔ enye nkurubo Philippians 4:6 mon na nwenwene biribiara ha mo ho na momade nyina mo mfam mpaebɔ na nkotosere ene ya sada emamode sere enuru Nyankopɔn asumu mpaebɔ hoi eya de sere na wode to Nyankopɔn anim sɛdeɛ Nyankopɔn wasɛm no asie mon na nwene biribiara ha mo ho mamade nyina mu bomfa mpaebɔ na enkotosere ene ya seda amamade sere enuru Nyankopɔn asumu mpaebɔ eye bisade mpaebɔ eye nkotosere da sɛdeɛ tie biara adeɛ biara ehia sɛ yɛsere firi Nyankopɔn nkyɛn no abra Yuda eyi Awurade maaye na wɔgye wɔn ane nkwa firi ne nsɛm no ehia sɛ asomafo no ɛsesa Yuda ɛma obi besi na nanu enti empire bɛn na wɔn boye Mary adumashe mafo nyimeti ba kutuma de no 9 Acts 1:24 na wo bompa yese wo Awurade a wonim inipa nyina akoma mu kyerɛ baanu yi mo baako a wayi no sɛ ɔmfa asumi ne asomafo dwuma Yuda firi mu tare ho sɛ ɔrekɔ ɔno arate na bre no chefano ensom asomafo du baako no wamu yi obi mane besi Yuda ananmu sɛdeɛ ɛbɛyɛ asomafo du mienu no abesan ba no pepepe wɔyɛ du mienu efrise wamu gina hɔ ma Israel musuakuo du mienu no aroti yehia asomafo du mienu Yuda de no wɔkɔ asomafo no ehia mu ano wope obi a obaba besi nananmu na wamu hunu enipa mienu ano wamu se fata ene wamu bompa ye enuanom ne menyanko nipa mo hwa abo ne so ye ne ne wo Twerɛ Kronkron mu
de kyerɛ mo wa abo ne so no de yɛhwɛ no Twerɛ Kronkron mu ɛnyɛ yɛn ne yɛtwerɛ yɛ na mo yɛ ne de wɔ Twerɛ Kronkron na mo bɔ mpaeɛ ka sɛ Awurade Awurade ya wonim nipa nyinaa koma mu kyerɛ baanu yi mu baako a wayi no sɛ ɔmfa asum yi ne asomafo dwuma Yuda firi mu tare ho sɛ ɔrekɔ ɔno ara tenabrɛ no kyɛfa no ensom na wɔn mo twe wɔn so ntonto na ntonto no bɔ Mateus na wɔkan no kan asomafo du baako no ho anuanom sɛ mo amuhunu a wɔn mpaebɔ no wɔbɔ ne tɔfa adeɛ ɛhia wɔn mo pɛ no wɔbisa yɛ wankwankɔ ton Nsɛm ankwankɔyɛ 40 days mpaebɔ biara ɔbɛsɛ yɛ Kristo akyiwade yɛ sɛ bɛkasa kasa pii kwa wɔ mpaebɔ mu sɛdeɛ yɛhunu no wɔabɔ ne soɔ no wɔn mo bɔ mpaeɛ SRI-LANKA kodia na ɛhia wɔn saa dɔnko pɔtee no mu sɛ kyerɛ yɛn baanu yi mu baako a obetumi ba bɛsi Judas Iscariot anan mu na ntonto no ɛbɔ Mateus na wɔkan no kan asomafo du baako no ho ɛnti yɛde mu da hɔ pefe sɛ mpaebɔ wɔ yi ɛyɛ bisade a wo srɛ firi Nyankopɔn nkyɛn yɛn ne mpaebɔ asekyerɛ ɛmfato wɔyere yare wontumi nkɔnkɔ gyina hɔ nka sɛ ano betumi aka ne tietia Awurade meyere menyɔnko nipa bi wɔ abrabɔ yi mu ne no ɔyade mesrɛw no yɛ mmɔbɔ na sa yɛ yadeɛ ɛresi yɛ ni sika yɛde bɛtɔ nuru na sɛ yɛ ni sika yɛde bɛtɔ nuru kora no a gyede sɛ nam wutumi so bɛma meyere nya yaresa yɛyɛ mpaebɔ na wohia so bɛkɔ kekan numere hu nsɛnsɛm biara ano bɛkɔ kekan nsɛm hunu adeɛ hia wɔ no na bisa adeɛ hia wɔ saa dɔnko pɔte no mu no na wobɛsere ɛfato bia wobɛforo wiemhyɛn ana bɛforo hyɛn bia kɔ amanone ebia na wokɔ abuja na wotu kwan kɔ baa biara bɔmpa yɛ kasa Awurade wo na wonima de kodie nti a metu kwan ɛdene ma me sɛ megya meyere ne me ma hɔ mmerɛ kakra na so mesrɛw hwɛ wɔn so na hwɛ me nso so ɛbra metu kwan yes mesrɛw sɛ ma hyɛn nkonya kwanhyia ɛma ewiemuhyɛn nkonya kwanhyia ɛma suhyɛn nkɔnkɔmem meda wase na fe yɛsrɛ wɔ Nyankopɔn hɔ ade ne faase da ka ho daase yɛyɛ mpaebɔ etietie nya dendendene kyenkyene bi a yɛnsan kan no bi o Philippians 4:6 mon na nyene bribiara ha mo amom ade nyina mu momfa mpaebɔ ne nkotosere ene yaseda ema mode sere enduru Nyankopɔn asumu nti ebetumi anam mpaebɔ ne nkotosere ne yaseda so ama yade sere eduru Nyankopɔn asumu ade nti na seda ka ho bi abese Kristo nkyerɛkyerɛ ne se sɛ mo sere wɔ Nyankopɔn hɔ ade a nyagidie sɛ wɔ Nyankopɔn de bɛma wo ana wabisade yɛ no sɛ woyɛ no yie a ɛne nyagidie sɛ wɔ Nyankopɔn bɛyɛ ama wo nti abra wo de wabisade yɛ mpoto wɔ Nyankopɔn animu no ɛno mu na woda Nyankopɔn aseprakɔpɛ yɛn kenkan makro ngoma tidu ba ko nkyɛm aduonu nyan Mark 11:24 yɛn ntime sɛ mo sɛ adeɛ biara mo bɛsrɛ mo mpaebɔ mu no monyini sɛ mo benya na bɛyɛ hɔ ama mo na sɛ wogidi sɛ adeɛ biara wo bɔ hɔ mpae no sɛ wo Nyankopɔn bɛyɛ ama wo a gidi sɛ wansaka na abɛyɛ hɔ ama wo wo bɔ mpae no fa gidi ka ho sɛ wo Nyankopɔn yɛ otwedi yɛ mpɔn wo bɔ mpae no
nyagidie sɛ ade a wobɔ ho mpaeɛ no wensa bɛka enti wobɛdi kan kora daase adi kan arontina Filipifo wɔn nwoma nim na sɛ mpaebɔ ne nkotosrɛ yɛmma yɛde srɛ monam nkotosrɛ na mode srɛ so monam nkotosrɛ ne mpaebɔ so mode srɛ enyiro Nyankopɔn asumu mpaebɔ so kyerɛ ne sɛ nkotosrɛ nanso ensɔre yɛfiri mu baayɛ no nkuro ne nansesɛm ne yɛto kyerɛ Nyankopɔn abra Nyankopɔn nim no Mary adoma shawoma Awurade ka ho nhyira ne wo ma nyina mu na nhyira ne wo yɛfon mu ba Yesu we mpaebɔ ene sɛ wo mmisa hwe nansesɛm na wo to kyerɛ Nyankopɔn sɛ yɛahyira Maria wɔnyɛ ma nyina mu Nyankopɔn nim ne wura mfiriye mpaebɔ hoi bisadeɛ mpaebɔ yɛ bisadeɛ nanso ade na wobɛba ka kyerɛ Nyankopɔn sɛ nhyira ne wo ma nyina mu nhyira ne wo yɛfunu ba Yesu entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesus. Di ba yan ang kinakanta? Panalangin ng Katoliko yan eh. Dios te salve, María, llena eres de el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto, bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y la hora de nuestra muerte. Amen. Jesus. O, panalangin ba yan, mga kapatid? Ipanalangin yan, kwento yan eh. Santa Maria, ina ng Diyos, ipanalangin mo kami, makasalanan ngayon. Mpaebɔ nkuro na wobɔ ɛnansesɛm na woto akyerɛ Nyankopɔn sɛ no Mary mpaeɛ ma yɛ ne bɔneyɛfoɔ ɛfiri nnɛ kɔpem yɛwuda wo na wobɛbɔ wo mpaeɛ na ade na wohyɛ Nyankopɔn maame sɛ wɔmmɔ mpaeɛ ma womu adeɛ na womu Nyankopɔn maame ɔmo na ɛka sɛ Nyankopɔn maame na sɛ Nyankopɔn maame ade na wohyɛ ne sɛ wɔmmɔ mpaeɛ ma wabra woamu na wɔsɛ wobɔ wo mpaeɛ yeye Kristo mmara nsɛm sɛ Okristoni biara mmɔ mpaeɛ ɛmfa wo mpaeɛ bɔ nkɔka nkyerɛ Maria sɛ ɔma wo mpaeɛ ma wo ɛmfa wɔ sɛdeɛ nkɔto wɔ bi so na ɛberɛ a woka sɛ Maria yɛ Nyankopɔn maame no wɔ so wɔmmɔ mpaeɛ ma wo ɛne wɔbɔ mpaeɛ ma wo so ɛnso ha o ɔbɔ mpaeɛ ama wo ɛne bɔneyɛfoɔ afiri nnɛ akɔ akɔpem wawuda amen nti Maria deɛ ɔno ɔte wɔn wanyɛ hwee empire nko an wɔbɛbɔ Maria wu onyampo nyaneye nanso ada na Maria wu no wo san so hye ne sɛ ɔmmɔ mpaeɛ ma wo da biara nkɔpem da wo bɛwu Maria ntumi nyɛ everisi wawu awufo no nyanyaneye Maria wu ya kyere obiara owu ya wɔ Kristo mu no ɔbɛnya ne wɔ da etwato mu ɛno ne yɛfrɛ no sɛ wu sɔre no Say Maria wu. That's when you net more bumpire no. I can say Maria Nyankopon mama bumpire my and baneyafo. A free net copim a wooda and to be free now copim da will be word as you are the bonnieni. Yen wompire one more. Yen Teniana. Sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no si. Twerɛ Kronkron no say more na enwene biribiara ha mo ho. Na moma de nyina mu momfa mpaebɔ ne nkotosere ene aseda
Emma mwade sere inru nyankopon asumu. Everything Mpaebɔ hoi eye bisade nyankuro bo nyen nansesam toɔ. Nti sɛ wo no kokotoɔ na wo toto nansesam saa no eye adehunu na wo ye bisade wo kan nyankopon nim. Empire ye church in Roman asafman ni Twerɛ Kronkron me fato bia David fasuo bompaye maye. Ɔsono hwene bompaye maye. Sika akɔkɔ fasuo bompaye maye. Apama adaka bompaye maye. Na eye oma wo hono so agye so bompaye maye. Ɔsoro pono bompaye maye. Adekyea nsoroma bompaye maye. Na adebɔneyɛfo dwane kwahye bia bompaye maye. Amanehunu fo arokyerefo bompaye maye. Kristofo boafo bompaye maye. Abofo hema bompaye maye. Abusuatere hema bompaye maye. Adifo hema bompaye maye. Asomafo hema bompaye maye. Atumufo hema bompaye maye. Akukudrofo hema bompaye maye. Emabuna onfa wo honka madam hema bompaye maye. Awotefo nyina hema bompaye maye. Osoro hema bompaye maye. Aye rosary kronkron efiri soro hema bompaye maye. Nyankopon adwama obegya bonefo boni fi won so wa asase su nyina bompaye maye. Efiri na ekopem na da nyina nyankopon obegya wiase nyina boni bompaye maye. Na na asamba akwa aboso Catholic fo no mutema mo bunfu. Nyankopon asema wo Twerɛ Kronkron na yesua. Mpaebɔ ye bisade a wo sere fi nyankopon nkyɛn. Ade ɛhia wo na bisa enye nkurobɔ na nsesam toɔ. Enti die ɛhia wo mpaebɔ mo brɛko potemu no ɛno ho asam na wo bɛka wo. Ɛfato ho ba bedidi. Ɛfisɛ nyankopon no mmara nsɛm sɛ wo bedidi na wo pɛsɛ waduane na ho nteɛ na nya aduane kronkron ma wo a katawani akase Awurade yɛda wase wa adom a wɔde adom yɛni. Hyira saa aduane so na mfa apomodene mmere ni pedua. Yɛda wase wɔ Yesu din mu. Yɛn Nyankopɔn no mmara nsɛm sɛ yɛbɛdidi a ɛwɔ sɛ yɛbɔ mpaeɛ ansa ne yɛdidi. Te sɛ Kristo ansa ne wɔbɛdidi no ama nkurɔfoɔ aduane bi yɛdi no. Wodi kan bɔ mpaeɛ mama yɛn kenkan Twerɛsɛm no mfiri Matthew 15 verse 36. Matthew ngumeti dunum kyɛmadu asansia. Na wɔfa paano nson no ne empataa no ɛna wɔdaase na obubu de ma na suafoɔ no na asuafoɔ no nso de ma nkrɔfoɔ akuakuo no na wɔma nipa baboro empemu no maduane wɔfa paano ne empataa no ɛdaase sɛ ba didie mu a Oma ye na we Nyankopon so wase we didie mu bompa ye da Nyankopon wase mama ye kenkan 1 Timothy 4 verse 4 na Nyankopon abode nyina ye na se ye de asedagye a ene ensese ye twiri bribiara every so what the Nyankopon asam ne mpaebɔ na ete ho Nyankopon abode biara ye se eye prekonam o se eye suhiri o se eye monko enketenkete o se eye abebe o se eye nantwinam se eye odwanam se eye akokɔ se eye sumu nantwi eye nsumu nantwie ansana wu bedie no Kristo mmaransɛm a wo ho ma Kristofoɔ no se Nyankopon abode nyina ye eni kwan se ye kyiri bribiara se de aseda ejo ete ho a eni kwan se ye kyiri bribiara fi se wode Nyankopon asɛm ne mpaebɔ na ete ho anunti enuane ya ye ba bedie no se ye bosom mpae a we Nyankopon hyira so asuafoɔ no ansa na wɔn mo bedidie no mo bɔ mpae omobompa yansa Awurade Yesu Kristo ansa na wobedidi odi ka bompa ye oda we Nyankopon ase ye no mo ne neoma mama yente ose mfa mpaebɔ ho mpaebɔ hoi eye bisade a wo sere fi we Nyankopon nkyɛn
ebisade enkotosera wo sere wo Nyankopon no Awurade mesra oboa me na adwuma sema ye dena mame ehia se me ye adwuma nya sika na batumi ahemeyore ne memma nti ansa na wo be firi fie akwakopa adwuma ne sane se wo kopa wapa adwuma akere a wunya bi enti onua odi ye so hwekeke di ka bompa ya ansa na wakopa adwuma sere wo Nyankopon so wo mo na nya adwuma na ye mfa wo adwuma mu saa no firi fie na wo kwa wo Nyankopon taa wo chi saa no wo Nyankopon rinya wo Nyankopon rinya wo na odinudie no wabone mpaye no orinya wo no ho ye ne ye gidie wo se nya ne Nyankopon mu abraye na wo Nyankopon ye krado so obetie mpaebɔ afei da ben na wo se ye bompaye ebinom de da wo mudi wo ma woda nko no mo bompaye anaso wo yade a ene wo bompaye anaso wo amanie bia na wo ena se yade bi bɔno a won se nipa wahunu se nipa yade a bɔhye bebre no mo hwehye Nyankopon na se ne hoto ne wi a so won frɛ Nyankopon de ayebo achi bidini on kai mpo o everything hia no enianom eni kwan se ba ne sa wa yente biye mu so wa ho kyerɛ mu o so wa man o wa ho to mu o unu se de se bompa ye kyerɛ wo Nyankopon everything was wo ne Nyankopon edi nkomo enya dene se obete sa no meye se nansen enya no kure hwɛ enne nipa refi ne funa asa ne aduane kura nya ne de so oni funa no wa ye basa okuta funa asa de dana nkoyi ama no obese abreg na nipa dose ye na ebinom kasa wo ye ne fun so Nanso wo Nyankopon de wo hia fon de hia ne so babu nkotodwe na wasere no ana wa bɔ ne mpaye na obetie ene nipa wono ma beba no fon ne kuta wono ma de kye nyina da mu nyina da so mo nkan Nyankopon bo ye wo nipa bi ni mu wono mu a wo mo de mpaye bɔ efa ne mpaye bɔ bi ni wo ma brabom o mo mpaye mpaye bɔ ni wo ma brabom en adamo bɔ mpaye ne ye bro wote bia de ni mu na se na mane ye ne kwa obisa ne da of bompa ye kra wonkai na hoto ne wi aso wo bɔ Nyankopon di kakakra mponsa ya adesoa e obrema no na awose ye bompa ye said Awurade Yesu Kristo na bebuo ne sie awo Luke 18 verse 1 muma ye nkenkan Luke an meti dum wotwenche mu baako na wo bu won bebi de kyerɛ se etwa se nipa bompa ye da won mmere ho Otemufuo bitena kuro bi mu a onsuro wo Nyankopon nanso onfere nipa na wokunafuo bi nso tena kuro no mu na woba ne nkyɛnse buwaten jeme me tamfo ensem na wampene ma no kyerɛ kakra na kyerɛ yi no woka ne tirim sɛ Mensuro wo Nyankopon na memfere nipa de nanso wakunafuo yi ha menti mebu watan mama no na wamfa ne ba oba ha da no amedwan me ho na Awurade se muntie de watemufuo a ontini ka nti Yesu Kristo na mabebu so emma ye ne hweso bi ye watemufuo bi a wontine wo mu nipa amfa nipa anyahwe ena wokunafuo bi so ka kyerɛ wotemufuo no sɛ on waten on towre ma no on to natanfo no sowre wantie no wanfi no na esane sɛ da wokunafuo no hani no okwane nkyenti oye na adwene sɛ obetowre ama no ana obebu waten agina tanfo na Awurade Yesu Kristo kan sɛ muntie de wotemufuo wontene no Rekane na waka ye wone nsɛm awie ye Luke 18 verse 7 Kanto aso na wo Nyankopon sɛ woto ne bo wase kyere won enso ho a ori mu watan nye won na wayi won a wosu frɛ no awia ne anadwo no ana
Na se wotemuafo a wontene no ebebu atentene ne ama okunafo ba no a Onyankopɔn no ono yetene ni Onyankopɔn no onye nipa bɔnefo Onyankopɔn no obu atentene ne no wona weyi wono wosu fe na wi ani anadwo no wonom na wonsu ana wonom na wonso won munye wona na anuanom ahuna na ehia se yebɔ mpa ye wi ani anadwo wonya yi o yeso ni adeɛ baako a ɛyɛ wonom ye no Venus na wɔn ntia so wɔbɔ mpa ye 40 days ɛyɛ atuwa so wɔn bɔ saa twɛnsɛm baako yi aso 1 Thessalonians 5 verse 17 Munyai mpae boda. Na se gadlaka sofo ne nsori asofo kyerɛkyerɛ saa nsɛm yi a na wɔn de mpae bo asi wɔ se yɛ bɔ mpae 40 days na asɛm baako no wɔn aka saa enti sɛ munyai mpae boda no asekyerɛ ne se yɛse menyai mpae boda ɛkyerɛ sɛn wɔn yɛn kenkan 2 Timothy 1 verse 3 Timothy ngoma tosmene ti ba ko ntimu miensa meda Onyankopɔn na me free ahonim pamu me som no se maagyanom no ase se mekai moda wo mempai bomu awiania na do etise wunya mpai boda ne kyerɛ sɛ wo bompaye adekye ne adesaye eno ti Nyankopɔn asafo ma the Church of God asafo yi mu no wo sorry free kete so ansa no bedi kan ye adwuma bi no bompaye ansa eduru anwumre na wo kwada ansa na wo de wachi bɛka wo kete di kan bompaye ansa na wata ebia na wo tifie wo betumi atena fie wo mpie nkɔ ba ebia so wonim de ebeto wo mekae abusuafo bi omote wo fie omo mpie nkɔ ba ebia wo kai bi break te fa so etwi fa wo no so mo wi ewie mu hyen bi tifiri wie beto fie no so wo hye dwere bɛ Ndu Bɛka se wa nkɔ abɔntene kra no a wo nkɔka wo ti fie kra betumi anya akwanhia na se wo Nyankopɔn ahwɛ wo so da mu nyina ka se Awurade meda wo se wahwɛ yɛn so ade kye ne da mu nyina wa ma yɛn ade biara hia yɛn ɛna na adwi agya yɛda wo se wahwɛ yɛn so yɛsrɛw se bra yɛkɔ akɔda yi hwɛ me so me yere ne me mma meda wo se wo Yesu dimu amen Mpaebɔ tie no na so atumi ade kɛse yɛ wɔ Nyankopɔn anim wo sɔre Anɔpa akasa Awurade meda wo se wo bɔ yɛ ho ban anadwo mu nyina ɛrese binom kɔda ya wo mo ansɔre bio yɛda wo se wo bɔ yɛ ho ban anadwo mu nyina wa ma yɛn da foforo na me kɔyɛ adwuma agya me mma ho besra wa bra mini wo nkyɛn no hwɛ wɔn so na bɔ wɔn ho ban free amanneɛ ne nipa bɔnefoɔ ne yade akora nkromu de wɔn fra bɔnefoɔ nsɛm agya yɛda wase bebree wo dɔba akora no din mu yenum yɛ mpa yɛtietie wo de ho hyɛ Nyankopɔn nsa ɛna wo de wo re nyina hyɛ Nyankopɔn mu wo bɔ wo Nyankopɔn mpa yɛ awiane anadwo tumi ade kɛse yɛ wɔ yabrabɔ mu ɛno nkyerɛ sɛ adekye nyina no wo sɔre Anɔpa wo ba mpa yɛ baako saa de mo fa ne novena no sɛ bra me na berma wuye no ne din de Tierso Fernando ɛda di kan no na yɛsrɛ wo sɛ hunu Tierso kra mɔbɔ na fa ne ba ne kyɛ no wɔ purgatory hunu Tierso kra mɔbɔ na fa ne ba ne kyɛ no wɔ purgatory na afi omu ya yɛn na gya wɔ soro yɛwiane asen agye so adoma ahyɛ wo ma enumere ɛno mo waka asɛm kro no aka na me ya bemu aketewa asɛm baako no maka saa yɛne bota yɛn ntɛm nim Catholic fo mpaebɔ no ɛbsɛ bra na mi sɔrɔ mo keka na mete sika kɔkɔɔ aba ntɛntene bɔ mpae ma yɛn wɔ soro ɔsono hene bɔ mpae ma yɛn na efri bra me ya bemu aketewa na metwe yerim nyina gum tim nanso mehwɛ Twerɛ Kronkron nanim ba mo twɔ Twerɛ Kronkron no ɛnyɛ nsɛm kyɛn mpaebɔ wɔ ɛnyɛ nsɛm kyɛnkyene ma wɔn nsɛm no ɛnyɛ tietia deɛ wo ka no wɔ Nyankopɔn nim
Onyankopɔn nim sɛdeɛ ɛsetie mpaebɔ sɛ hum kɛseɛ bi mpo bɔ anamframaden de ne bɔ asɛ medin kan ka kyerɛ mo da di kan yɛhyia mu no megye di sɛ hum kɛseɛ bi anamframaden de ne bi mu mpo sɛ wobɔ mpaeɛ tiawa megye di sɛ obi ɛwɔ baabi kɛseɛ bi wɔtie asɛm biara wodi sɛ hum bɔ kora no a Onyankopɔn betie ewu hia sɛ wo mpaeɛ no a wobɔ no wobɛba asɛm kora no ayɛ ne tententene wobɛka asɛm kora no ayɛ ne tententene Twerɛ Kronkron no sɛ Onyankopɔn wɔ soro na wo no wɔ asase so nti ma wo nsɛm ɛnyɛ kakra bi Ecclesiastes 5:2 ɔsɛnkafoɔ nwoma ti num kyɛmu mmienu ɛma wa no nya worɔ na wakoma nso mpɛntɛm ma asɛm bi mfi Onyankopɔn wanim na Onyankopɔn wɔ soro na wo deɛ wo wɔ asase so nti ma wo nsɛm ɛnyɛ kakra bi bɔne tɔfa sɛdeɛ wobɛtumi biara nti sɛ worebɔ mpaeɛ wag nga kayong magsiga kasa pii kwa sa bosomsomfoɔ na wɔsusu sɛ wɔn kasa tentini nti wɔbɛtie wɔn enti mo nyɛ sɛ wɔn na mo agya ne mo nneɛma hia mo ansa na mo abisa no ansa na wobɛka asɛm no mpo kɛkɛ no na Onyankopɔn te aseɛ ɛdo te mpaebɔ hɔ yi wobɛbɔ ne tɔfa ka de kodi ehia wo ka asɛm kopɔte a wopɛ sɛ woka ɛnyɛ nkurubɔ nyɛ nansesɛm toɔ wobɛbɔ mpaeɛ anɔpa ne anadwo wote ase a wunwu yɛ nko adeɛ menya mpaebɔ ta yɛne deɛ wɔtwerɛ kronkron no mu afei yɛsɛ misa no sɛ yɛbɛsi dan ne yɛtumi anya hotɔsoɔ sɛ yɛ mpaeɛ no a yɛrebɔ no Onyankopɔn betie Bama yenkenkan 2 Timothy 2:22 Timothy ngoma tosu mienu timienu nchemu aduonu mienu dwane firi emabunu bremu akono ho na di tenene gidie odo ne asumdwie kawo ne wona wo firi akoma mu tie mu firi Awurade bomu no akyi obi a ofre Onyankopɔn no awase wo frɛ akoma mu tie mu ade ani akoma mu tie basahin natin ang unang Pedro 3 Eversasa wo no wo frɛ Onyankopɔn na sɛ efi nko ana ahyɛ wakoma mu ma wontie sapagkat ang magnais umibig sa buhay Wama yenkenkan 1 Peter 3:10 kapem at ang kanyang mga magsalita ng daya. Na dia wodon kwa na wopese wokunu napa no ma no nyine tɛkyerɛ manfiri bɔne mu na nano nanka na ada asɛm ma no nkyire bɔne na wonya papa ma no hwehwɛ sumdwiye na wonni akyiri ɛfiri sɛ Awurade ani wɔ wɔn a wɔtene so na naso abue ama wɔn mpaebɔ na Awurade ani sa wɔn a wɔyɛ bɔne ɛnwanwa sɛ na Awurade ani wɔ wɔn a wɔtene so na naso abue Awurade aso abue naso abue ama wɔn mpaebɔ na sɛ Awurade ani die sa wɔn a wɔyɛ bɔne ɛreti sɛ deɛ ɔbɔ mpaeɛ no yɛ nneɛma bɔne a na sɛ n'akoma mu yɛ bɔne nko na wudie nko a na ɛhyɛ n'akoma mu akyerɛ adeɛ baako pɛ opa bɔ mpaeɛ awia ne anadwo Nyankopɔn tie sɛ wɔ nipa no akoma no mumuyɔ ne wudie nko a na ɛhyɛ mu a ne nnwuma a wɔyɛ nyinaa yɛ bɔne nko pamokyɛw ɛntumi mmada sɛ wɔ Nyankopɔn betie no Twerɛ Kronkron no sɛ abɔnefoɔ afɔdeɛ yɛ Awurade akyiwadeɛ na teefoɔ mpaebɔ deɛ ɛyɛ n'ani sɔdeɛ wɔ Nyankopɔn ani gye sɛ wɔtene ne bɔ mpaeɛ na ani sɔ na ne gye te sɛ deɛ bɛyɛ wɔ Nyankopɔn betie yɛ mpaebɔ no yɛdi kan hwɛ anim sɛ wɔakoma mu te yɛne deɛ wɔn tene Paul ka kyerɛ Timoteo asɛne wɔn a wɔfiri akoma mu tie mu bomu frɛ Awurade no akyi
akoma mu tie asekyerɛ ne sɛn muntie asomafo nnwuma tie de no 90 mudusia Acts 24 verse 16 na yemu na meso me ho mehwɛ sɛ menya ahonimu a emu inifo ahonimu enifo nyankopɔn ne nipa famugya nti ɛyade ye wuhia sɛ yahonim no ɛyade ye wuhia sɛ akoma ekuta yɛn no emfumoso ne bɔne biara ni mu wɔ nyankopɔn fam ne nipa afamugya na momza wo no mpa ya wo bɔ wo biribi tie wɔ nyankopɔn anampa ya wo bɔ no wɔtane ne yɛ hoyɛ bi wɔ akoma mu tie wɔ nyanko nipa wo bɔ mpa ya nyankopɔn tie ɛno nti ehia sɛ yɛnya akoma mu tie awɔ sɛ yɛnya akoma mu tie ma yɛ nyanko nipa sɛdeɛ Twerɛ Kronkron ne ka no Twerɛ Kronkron ne ka no wɔ Mateus nwoma eti dunum chemu dunkron na akoma mu na adwene mmɔne awudisɛm ayefasɛm adwamansɛm awifusɛm adansikuru ni abususɛm firi yenum ne nneɛma egu wɔ nipa ho fi na sɛ wɔde nsa a wɔahohoro didi a engu wɔ nipa ho fi wɔn yɛ ne Twerɛ Kronkron ma no yi ɔsɛ na akoma mu na adwene mmɔne awudisɛm ayefasɛm ne abususɛm ne adansikuru mu firi ɛreti yɛnum ne nneɛma wɔ akoma no yɛne de Nyankopɔn so ɛka moma yɛn nsa mmɔ so bio ane nwoma Jeremiah nwoma eti dunkron chemu eti dunson chemu nkron Jeremiah 17 verse 9 akoma wo hoi eye enada sne ade nyina na eye nsammone pa ara wan na wobenya mu ehunu ye me Awurade na mehwehwe akoma mu na meso sawa mehwe meso akoma mehwe na mema wo biara sɛdeɛ na akwan tie sɛdeɛ ne ne aba no tie emuda ho wo Nyankopɔn tumi hunu akoma no mu wan wo betumi ahunu akoma no mu akoma ho yi ɛyɛ na da asene nneɛma nyinaa Twerɛ Kronkron ne kasa nkyerɛ asiefo foforo mu na sɛ na akoma no yɛ nkontomponi akoma no yɛ daadafo akoma no yɛ bɔne sene nneɛma nyinaa sɛdeɛ Nyankopɔn asɛm no si akoma no ɛyɛ daadafo sene nneɛma nyinaa na o bɔ Nyankopɔn paye na so wo wakoma mu no wo bu afuo yere wo tane wo kunu na wo yere wo fa wo kunu ne wo anasa wo yere akyi wo bɔ adwaman na wo yakɔbɔ mpaye ma Nyankopɔn Twerɛ Kronkron sɛ akoma mu na adwene mmɔne awudisɛm ne atoro saa nneɛma nyinaa wɔ akoma no mu sɛ wode wo bɔ mpaye na sɛ saa nneɛma yi wɔ wakoma mu ampa wo twɛ wo mpaye na yɛkwa wo ne onyanko nipa ya aka wo so kɔ bɔ mpaye mpaye ya wo kɔ bɔ yi a wo ne obi aya aka na Nyankopɔn betie antie enye mpaye bɔ hunu na wo bɔ yi enuanom ye wona ma bi mu wona ma wo se ye tie ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo Nyankopɔn betie yɛ mpaye bɔ na sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo Nyankopɔn betie yɛ mpaye bɔ no mama yɛ ntie akoma no mu tie akoma no ho ɛno nti wontumi mfiti prakɔpɛ mpaye ɛwɔ se yɛnya akoma mu tie mfato moyɛ awarefo okunu ne wɔyere na sɛ mo manka mu a mo firi sɛ wo Nyankopɔn betie mo mpae bo maya aka o ma yɛn kenkan Petro ngoma di kan etimi yɛn sanche mu nson 1 Peter 3:7 okunu nom mone won entina ne mudie mu saa ara sɛ ɔyere ne ade a ne ho nya den na munni woni sɛ wan enso ne moye enkwa dom no wadidifuo bi na mompai bɔ kwan ansi pamotwa wo muhuni mote yɛrianom Twerɛ Kronkron ne sɛdeɛ bɛn ɔsɛ mu wɔ kunu nom mo ne moyere no montena ne mudie mu saara sɛ wɔyere ne ade a ne ho nya den na munni woni asama se fa ni die ma wɔyere no kunu ne mmɔbɔ emmo no twɛdeɛ emfa wona bɔbɔ no emmo ne twɛdeɛ
tia mu wo yere so mu nani mu ase wo badwam fa ni die ma wo yere fa ni die ma wo ba no so wo ba no ya de ya ne ho nya de nti fa ni die ma no na mo mpaebɔ kwan no ansi enti sa wo de bia bɔ wo yere tirimɔdene ya wo yere ya de ya opa bɔ mpae fiti anopa kɔpema na juda so Nyankopɔn fiu wo mpaebɔ no kwan na wo si no wo no nya no mo ahunana fa ni die ma wo yere so wo yere ya de ya ne ho nya de ne se wono nso ne mo ya nkwa dum no wadidifuo bi na mo mpaebɔ kwan ya nsi okunu ne wo yere empae a wo mo bɔ no de enti asi okunu mpaebɔ no kwan ne se omu ne yere obro ne yere yana ya de ahye na homete wono ne yere de bia no ofa ne yere chi se ne yere ni ho a foforo ba besia nan mu sa so no oba ne so tie se wo no wunni nokore emma wo kunu a na wo fa wo kunu achi a wo so bompa ya o hwa den ne beto mema men na ho kran so da ye se Nyankopɔn betie on fiu enu anom yenum ne Nyankopɔn ne pe ye de yenum tremo ye kan sanse mi ya tremo wo de mo hwa so fo kase ye bompa na obi atie asim ya hya se ye de bi pomo twa Mpaebɔ no se de wo tie biara te biara wo mu na wo fiti ya na wo bompa ya na da bi hwe wo Nyankopɔn yeyimu o wontie abonefo mpaebɔ wontie woma ya moso bi John 9 verse 31 na yenim se wo Nyankopɔn tie ade boneyefo na se obi fare wo Nyankopɔn na wo ye de opa ono na wotie no nti Nyankopɔn tie wo bi a onkuta akoma bɔne Arete ka kyerɛ Paul ebra wo Nyankopɔn frɛ no ba asafo nim no twɛn nsɛm wadi nkan a mekenkan kyerɛ mo wa asomafo ne nnwuma tie aduonu mienu nkyɛmu dunsia na Acts 22:16 na afei ade na worikyinkyi mu wo ho sɔre ma wɔn ma wo asu ɛwɔ wo bɔne na ba Awurade din sɔre ma wɔn ma wo asu every say asu bɔ no ene yɛde wo bɔne bɛkyɛ wo na ba Awurade din na sɛ wonya ba asu wie a yɛde wo bɔne nyinaa bɛkyɛ wo jafe yɛde wo bɔne akyɛ wo no betumi afrɛ Awurade wo betumi abɔ mpae nya gidie ni anrehwemu sɛ mpae no a wo bɔ no wo Nyankopɔn betie ɛbra wade wo bɔne akyɛ wo mama yenkenkan brosesam ngometa sumienu etinso nchemu dunan 2 Chronicles 7 verse 14 na se memma na wabɔ medin wɔ wɔn so no brɛ wɔn ho ase na wɔbɔ mpae na wɔhwehwɛ manim na wɔsane firi wɔn akwan mɔne no so a menso mefiri wɔ soro metie na mede wɔn bane akyɛ na masa wɔn asase no yadeye pamoto yenim ne Nyankopɔn te bia wo ohwe ani mu ase na se memman a wabɔ medin wɔ wɔn so no brɛ wɔn ho ase na wɔbɔ mpae na wɔhwehwɛ manim na wɔsane free wɔn akwan mɔne no so a menso mefiri wɔ soro metie ɛno nti yenim ne nneɛma a Nyankopɔn pɛ te bia Nyankopɔn pɛ sɛ ohunu wɔ mu abra wɔbɔ mpae no sakyera wa adwene gyae bɔne no manifre kwan mɔne no so enye bio na wɔbɔ mpae a Nyankopɔn atie wo yeni ahoto so sɛ me wɔ mu yeni arehwɛ mu wɔ mu sɛ mpae a bɔ mpae a Nyankopɔn atumi atie de di kan no te akoma no mu ansa ɛno nti a yesua Awurade Kristo mmara nsɛm no yesua sɛ yɛnsua saa nneɛma yi a hwɛmmerɛ bebree no na de yɛ ho ahyehyɛ nsɔre ne asomu kuo mu obi agye sɛ ɔbɔ mpae obi agye sɛ ma yere me ho bɔ mpae pa metie Nyankopɔn no Yesu yɛmfii me anu ye ne mamuaye ne mafiri sɛ Nyankopɔn tie de ne ano sɛ de bɛyɛ wɔ Nyankopɔn betie yɛ no wodi kan yɛ setie ma no ansa wodi kan yɛ setie ma Nyankopɔn na wɔsɛ yɛ di kan te yakoma mu ansa eti ye ne de edi kan atwerɛ kronkron na kyerɛkyerɛ na subɔ mu
The Katia Kumanmu, Yaguna Monenia Kumum, Siabon in every water training. We are a bompire. Yankin can office of one metin Madia Sabako, Ephesians 4 verse 31. Mama woni ya udie nyina ne kokobone ne abufuo ne anokuro ne abususem ene bone panyina emfiri mumu na se wo no saa na manyina hye wakoma mu a ya udie kokobone kakana ne buafu abufuo ne anokuro nkonkonsa ne nsekrudie ne abususem ka yenum nyina wo mu a Obompa ya Nyankopon tie. O de opa akofre wi ase won tefo nyina so bomeka ho na omompa ye. Nyankopon tie. Nyankopon enye wosofo bi adwen kire no wo tie o. Enye aturo ni da so asofo de ma so re ma na Nyankopon tie. Omompa ye wo yes dimu. Yaso bompa ye wo Yesu dimu so te bia wo mu a obompa ye no nye. Obi a wo bo Yesu dimu mpa ye no. Eso awudi ye hye wakoma mu se tie niye. Oma yenken ka Yohane ngometi dinu chemu miensa okwan be ne betumi afaso na nya akoma emutie afedi ye mo ho ate asema maka kira mo no nti mo ho anya afi semwa maka kira mo nti mo ho anya afi anu nti edie na bete yakoma Nyankopon asem na bete yakoma ne mo san na ye no okwan be nso mama yenken kan enyometi wo ha Psalms 119 verse 11. Me de won sam makora makomam na manya wo ho boni bi. Nyankopon asam na bete yakoma mu de semina. Adesua semina. Ansana semina no. Ansana obetumi ahoro bibia ma no afiri no. Age wo po semina no. Na epu ahuru na afi watumi atwi. Na se wo no de semina no kwoto baabi. Na o de nsuo saa kwesi wonta de wa ha be firi enti samina no ade ama wo no fedi dwuma sɛdeɛ wasa wo de di dwuma sara na Nyankopon wasam tie Nyankopon wasam na te nipa ho na mom sɛdeɛ be Nyankopon wasam na betumi ate wo ho na wo horo bɔ ne ma ho kwan ma ne mate na wakoma mu David sɛ me de won sem makora makoma mu na manya wo ho bɔne bi enu nti yehia sɛ yesua Kristo Mmara nsɛm yi everza wo no besi den na de Nyankopon asɛm wasie wakoma ma bra wo nim Nyankopon asɛm no ankasa mpo abra sorry a wo kɔ no ye nsankyerɛ ne yahodoɔ ɛwɔ yes di ma no nko a ne Nyankopon asɛm no a de ba ma ye ho atene wɔ hene ye nkyerɛ ye ne ye nsua ɛso Nyankopon asɛm na te nipa ho ɛno ne yehia Nyankopon asɛm na bɛte ye no ho Nyankopon asɛm na yehia afi wagye Nyankopon asɛm no fasia akoma no adwene mu na fa ye adwuma wotie Nyankopon asɛm no wiea fasia akoma no wa adwene mu wiea na ode aye adwuma yankenkan 1 Peter 1 verse 22 Petro ngomedikati ba ko ntuma de mienu monte mokra ho nokore setie mu enko wonuadɔ ntenuanom ahotie no wokra no ho bɛte a na ye setie a wobɛyɛ ma Nyankopon asɛm monte mokra ho nokore setie mu enko wonuadɔ enkontompo nimumu enti nokore bɛn ye betie ne atumi ate na kra ho yankenkan John 17 verse 17 ye won kronkron won nokore mu wasɛm ye nokore enti nokore de bɛte wo kra no ho ne ye Nyankopon asɛm monte mokra ho abra mo ye setie ma wo Nyankopon monye setie ma Nyankopon asɛm wo ye setie ma Nyankopon asɛm afi wo kra ho bɛte tie Nyankopon asɛm de sɛ ne ye yi ye kan ye Twerɛ Kronkron mu akyerɛ mo na ye kan Nyankopon asɛm no akyerɛ wo gitum fasie wakoma mu fa ye adwuma afi Nyankopon nsɛm bɛn na Nyankopon nsɛm bɛn ɛna sɛ bɛbɔ mpae a ɛwɔ sɛ yɛde sie yakoma mu na sɛ yɛbɔ mpae a wo Nyankopon watie Nyankopon nsɛm bɛn na ɛwɔ sɛ yɛde sie yakoma mu ɛne yɛ mpae bɔ wɔ biribi yɛ sɛdeɛ bɛyɛ yɛ nakoma ho bɛte sɛdeɛ bɛyɛ akoma no ho ate na Nyankopon watie yɛ mpae bɔ no anuanom mu ntie 2 Timothy 2 verse 19 Timothy ngoma tosumi na timienu nchemu dunkron nanso
Nyankopɔn nyina so tim ho pintin kura nsɔano yi Awurade nim wɔna wɔyɛ ne deɛ ɛne ma wo biara ɔbɔ Awurade din ɛntwe ne ho mfiri deɛ ɛntene ho obiara ɔbɔ mpaeɛ no twe wo ho firi deɛ ɛntene ho ma obiara ɔbɔ mpaeɛ obiara wɔbɔ Awurade din no ma ne tene ho mfiri deɛ ɛntene ho twe wo ho efiri bɔne ho obetwe wo ho efiri bɔne yahodomu nu bɔne numu ɛma asɛm no begyae ɛmɛrema asɛm no ɛmɛrema bebreba no ɔmoda ne gyae ensaboro no gyae wobeyi wo ho efiri wiase honam akɔnɔ nneɛma mu wobetwe wo ho efiri saa nneɛma no ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ akoma no mu betumi ayɛ kronkron na emu ateɛ na wobɔ mpaeɛ Nyankopɔn atie saa bɔne a wɔse yɛtwe yɛ ho firi wɔn mpamotwo yɛ bɔne bɛn yɛnken kan Galatifoɔ nwoma 10:19 Galatians 5:19 na honam nnwuma no de pefe ɛne adwamammɔ efi ahohwie abosomsom adutuo ɔtane akaye ahoya abufuo aperiaperi kunsum empapaemu verse 21 nitan esaburo agobane ne die tete saa yeinom ho na mere bomo kokko sɛdeɛ mebɔ mo kokko kane no sɛ wana wɔyɛ saa nneɛma yi reinya Nyankopɔn ahenni no abawocho adosu no mapino na abeyi efiri akoma mu na honam nnwuma no ade pefe adwamamɔ efi ahohwie sama yɛka ho asɛm wɔ ha no emfato waware o na so na osan so epe ma foforo ɔware so osan so pe ma foforo denta waware ye na bise Nyankopɔn na ama ho kwan sɛ ware ɛna wawade David ware na sɛ wo no waware na san osan kofa be ma foforo yere ana so waware na san de ho hyehyɛ ma foforo yɛ ho hwie asiya ho hwie abosomsom adutuo ana abayisam obi a opa adutuo ene adutuo aye abayifuo nkrof abayifuo ne adunsifuo ye otane akaye ahoye a wonipa bi ni mo no kakra ne wa ya aka awarefuo ma ware oso omompe wonom nyonko manim ahwe bona we titi ne nyonko na we bubu ne nyonko ani chie bi mo okra eye ba ma ne kan se ne yere de otwire nnu nyina ho ne nkunu ba ma ne kan se ode ye oba bia wotwe ne ho ne nkunu koto ba akra ba twe ne ho ne nkunu koto ba akra no aye jealous na saa se me tie Africa pampanga ne fuo mu omo se wotumi ye twe ne nkunu ama ho koto ba akra ne ho atwe ne ho ne nkunu koto ba akra no aye jealous ono ye woni pa bi ni mo on ma ho ya pa ahoye a omo ya ho ya ma kotokro otwe onya no ho ahoye a eni kwan se eye ni tan ne nsaboro ne honam akono na sawo sa ne mai bia ompa enyina yakwa enti sa ne mai enyina oma yenyi firi akoma ne mu sede ba ya akoma ne mu bete na sa wakoma mu tia ya tɛkyerɛ makura so ho bete oma yenken kan Matthew 12 verse 33 baate yongoma ti dumienu nchemu adi asamiensa mommedua no nye duapa na naaba aya abapa anase medua no nye duabane na naaba aye ababane na dua no aba na wadi hunu dua koro ihuri tiamba moye abane fuyi mobeye den
atumi aka nsempa na de aya akoma ma abu usu sɛdeɛ aya akoma ma madua no nye duapa na aba ya abapa madua no enye duabɔne na aba ya ababɔne sɛ dua no aba na ɔde hunu duakoro ehuri tiɛma moyɛ abɔnefo ɔka kyɛ Yudafo wɔyɛ natamfo no no moyɛ abɔnefo mobɛyɛ dan atumi aka nsempa na de aya akoma ma abusuo no na ano ka sa akoma no yɛ akoma bɔne a wa mu hwɛ ade na be free akoma no mu aba se dua na ye dua bɔne a na aba bɛyɛ ababan ababɔne de be free wonu mu aba ina so bɛyɛ nsamone ma dua no nye dua pa na aba ya abapa ma dua no nye dua pa ma dua no ye dua pa de be free ma ye dua pa na se dua no ye dua bɔne ye mu aba bɛyɛ ababɔne mama yɛ nkinka Luka ho metie dua etinsia dua nanu Luke 6:45 Oni papa firi ne pa waboabo ano wana akoma mu na oyi adepa die na oni pa boni firi ne boni ya waboabo ano na akoma mu no mu na oyi ade boni ya di na efidi aya akoma ma abrosu no mu na ano ka pamto se de be mo betia se mo me ma mo hweso se oni pa bi ye obi a ono ang nasa puso niya para taboni oyeta odi obi opetacha odi mo de mon katacha basem na ni bejo na bisa no ne ade won akoma mu efaton odi abaya bi a mema nu se ne pe na peso hunu be ma kon wodo no won akoma mu a mema nu mu no a omo se ne pe no peso hunu di opa no a odi ne nkasa o mate se dani se opo o so dani de mempe no dani mempe no mate se franso se opo ono se friend ye friend wo bo se sadi o se basi agyeje ho no bo se abaya we no opa no nti dia wona kuma mu no bo se mpofrim na no beka saa na Kristo kan onu dia ya komamma na abusu wono na no ka oni papa fie ne pa waboabo ano na kuma mu na oda ene padie na woni pa bone free ene bone a waboabo ano wona kuma no mu na woda ade bone adie ne fidi aya komamma na abroso no mu na nano ka anu nti se wo no wakoma mu te a wano enso beye kronkron wanu mu nsam nso bete se wanu mu nsam te otatrema ma hote na oba mpae a Onyankopɔn beti sa akoma no mute a ano ne tɛkyerɛ ma no so be ho bete na sa wo de wo no wano wakoma mu nte na tɛkyerɛ ma no eya eka de bone nyaatwomsam atorosam ani se kuro na obedie eno no Nyankopɔn tie ayo na sa wo no wakoma mu nte a wakoma no wano nyina nsa mane nko na efiri mu ba Onyankopɔn tie wo mpaebɔ mama ye nkan ne bio 1 Peter 3:10 die odon kwa na wopase wo gunu napa no mano nyine tɛkyerɛ manfiri bɔne mu ne nano na anka na adasem manu nchiri bone na wanye papa enche budu bako manu ehwehwe asumdue na woni akiri asuma buye ama won Mpaebɔ na Awurade anisa wana woyɛ bɔne mpamoto Nyankopɔn asem na mu na hɔ ana emu na hɔ Twerɛ Kronkron sɛ na every say na de odon kwa na wopase wo hunu napa no manu nyine tɛkyerɛ ma efiri bɔne mu ne nano na nka na adasem manu nchiri bɔne na wanya papa manu nchiri bɔne na wanya papa every say Awurade ani wo wona wotene so
na naso abuye ama won mpaebɔ ɛronti ye wa hotoso ne gidie ne arehwemu se sa yakoma mutia ya ano nada sa wakoma mutia wotakyerɛ manni atoro sa wakoma mutia na wode wano abompae a Onyankopɔn betie sa wano no a wode bompae ne nya no bɔne a Onyankopɔn betie adentira isunsu anso bɔne bɛn na akoma bɔne ne ano bɔne enya no wani pampa boso muntie Yakobo ngoma atimi ensanchemu insia James 3 verse 6 Tatramaso ye oja Anthony eden kekanya kekani pedua nyina na so enkwanchimi ya etwa fria wo mu no na efria mane hunu kuro no mu na waso ano na ntoteboa ne ntakraboa ne mwa woria ne mwa ewo pumu su nyina enipa di won so dwodwo won na wadwodwo won na takyerema no de obiara ntumi nyodwo won na awudura shanoma eno na yɛde hyira Awurade ne agya no eno aranso na yɛde dome enipa a wayɛ won Nyankopɔn subanso wɔ ano krono aramu na inhyira ne no mifiri menuanom ensese yenum ba no sa ene de Yakobo eka ano mu na ayeyie ne mpaebɔ firi ano kro yie mu so na ayensamone firi menuanom ni kwan se ba no sa ene de Awurade Yesu ka takyerama no oja hwɛ oja betumi ahye ase ketekete so betumi ahye kwaye mu a na takyerama enso ye oja takyerama ye wiase bi wo ye na mu a ye de entene eden ke manchimi ya etwa ne ho fira wo mu no na entoteboa ne ntakraboa ne mmoa woria ne mmoa ewo pumu sunyina enipa di won so dwodwo won wadwodwo won eno bagunu ena yetumi mpo de nipa tumi de won so dwodwo jata me de won so dwodwo eye nsuo mo bo nsuo mpo fish mpo nipa tumi de won so dwodwo won na so takyerema no de obiara ntumi nyodwo won na wonipa biara ntumi nyodwo no na ya de bone a eyawramfo a awudura ya no ma ano kro ya ne ano na ya de hyira Awurade ne jano eno ara menuanom ensese yenum basa adetenuanom ayade ya wuhia ya semuti no yegusu a yekasa fa mpaebɔ ho Kristo Mmara asɛm aka ne mpo yenya nsua yo yenya mpo nkoso yegusu a yeka mpaebɔ ho Mmarasɛm mpaebɔ de yankura ye nsua wie ye yade emudo ye yade kase so oba bɛbɔ mpae a di kan te wotakyerema ho ansa edua no na ya akoma no te ya akoma no ho te wo kwan a wo fa so ba wo bra so enturo no jaidi enada ni jaidi nkontompo no jaita konkonsa no jaidi akoma ni monte na obompa ya Nyankopɔn watie bawo ebinum wonum a wo mo de o ma no kan asem so na akoma no ene na nya adwene obeka kyerɛ se ane so na akoma mu yɛ daabi takyerema no sɛ ani o akoma no sɛ daabi akoma no sɛ daabi na takyerema no sɛ ane nti wa mu na wugini ho e woni pa binum wonum asa na wonum teye ono ne takyerema ka to ta takyerema kro no wodi adi ato no wodi ada de obi atwantro gu obi so no ta takyerema kro yo wi aba beto a ye nnwuma ma Nyankopɔn o wi aba sa de abompa ye mpa ocho nti wa mu bisa ho sɛ Nyankopɔn betia na nuano
Mwa mumma yemisa, wa mubu sa aten no. Pamocho tɛkyerɛ ma nya twomosam nko a na ɛka no wa ha we Nyankopɔn betie. Akoma ɛboa pa ne ho sɛ ɔpɛ nipa asɛm. Ɔyɛ ne ho sɛ ɔdɔ wa ma sɛdeɛ Tagalog ɛyɛ anwomfoɔ bi ɛto yɛnde na balaktas ɛka. Ɔto sɛ wo hyia wɔ bi na wɔde anigye ne sɛdeɛ ni mu hyia ɔno wɔdwo fɛfɛ so sɛ bɛ obra ne fie ha ɔho so yie. Ebi kɔ no yɛ wɔ kokua mu tamfo. Omo na besia sum fidie yene de wakwe no balaktas na nwen sam enwoma mu Francisco balaktas ye woni pa bi ni mo hunu wa no osresre aso opewa asem ama aso ope nipa na so wona akoma mu de anya atwom nsam nko a ensam wa no mo kan nya no kre nti moma ye hunu Nyankopon akwan moma ye hunu Nyankopon akwan moma ye mfa ni nsam isie yakoma mu yedi kan inada afiwu enada intwam tro enada wonyonko nipa so de Petro sie no ba no nyine tɛkyerɛ ma emfiri bɔne ho na no nanka na ada asɛm ɛde bio na ɛwɔ se yɛ kai Matthew chapter 5 verse 37 Matthew ngoma 18 mchemu aduasanso na momma mo ane nye ane na dabi nya dabi na de buru yensuo no firi bɔne mu mo kasa awo say dabi na dabi eye ane ya ane every says awo kasa ane wo say ane o na asam ne ya dabi eye dabi so wo say ane ene wo kasa na efiri bɔnsam tro na wudi no nti say na wo say ya kasa montie Yakobo ngoma 10 mchemu dumienu James 5 verse 2 na mini anom yenum nyina chiri no monka ntam monka wosoro ana asase ana ntam biara na mom ane enya ane na mo dabi enya dabi na mo anhwea temu mu emu da hopefe Awurade Yesu Kristo ne nasiafo na bra na wo kyerɛkyerɛ no. Opese ye di nokore wo ye ne kasa mu. Di nokore wo nkomodim sɛ wo kasa ane ma wo ane ne nya ane ampa. Ma wo da bi no nya da bi ampa. Na wa nhwea tem wo mu. Emfa ho. Aye onua bosome ni wo abetua oka. Bosome bɛn. Bo makama wonse munna ho na wotwe wase eba na wie ya de na eba na na wotwe anasa bosome no awie ye enti nipa na one no akɔba nkro na ni da so ba betua ne ka na ze mfato hu ni mu se da wo hye nipa no wuntumi nkonkotua nipa ne ka ansa na eye sa da no beso no se wo na wuntumi ntua ko onua ne kyekɔ ka kyene se bonua eye mani da sika bi so mensa ntumi anka asa mensa ka me ba betua ya woka mesha woda na mensa ntumi anka de mani da so wagono say dabi say an ya wo say ye an obeba obeko obeka say obeba so me de meba obeko so me gidi pa o me gidi gimi di meba kian na kian ya de meba eni kwan say ye kasasa sɛdeɛ bɛ yɛmfa yɛn tɛkyerɛma enya bɔne na yɛmfa yɛ akoma so nya bɔne bi ntia wɔ Nyankopɔn no deɛ ɛbɛyɛ nie yɛnken kan Yakobo ngoma 10:10 James 4:7 na afei mo a moka sɛ ne wɔkyena yɛbɛkɔ sɛɛ ne sɛɛ kuro yi mu akɔdi hɔ afe na yɛatɔ atɔn na yɛnya mfasoɔ na nso munim deɛ ɛbɛba wɔkyena na monkwa na die every say hura eyi ne ho kakra na afei ayira na mom anka sesamoka se Awurade pɛ na yenya nkwa yɛbɛyɛ yɛn ana yɛn oma yɛn kasa se every say wo no nkwa anya wo de ya wonim ne yɛbɛto wo kyena meka mabusuani bi
Saba busuani no na oye de na ne ba meka tense ma me na ade asan ya wo no aduane ye. Ade na anadwo yi wo da so no aduane. Enti wo kan say ye ba no fish no wo vinegar na de deep fried rice. O tena no pan ye bedi. Enti me chinam ya to ho na me de aya bomu o tena ye di. Enti ono aduane na che fish no pepepe ade chinya wanya bi ani. O so da ye no owu ye wo ne nam. Woni me de ye besi china. In fact, we say bisa was our baba na. Anu ye was all the many panes and say ye nyankopon pa. Every say would nimu de besi china. Wo da ben na obetua meka. Say nyankopon ya adom a October bosome da ye wi. Say nyankopon ya adom a afi ye wi. So wo ka sa di so Waka said, "This ma wo ane na wo dabi nya dabi." Na wan hwia temu. Okristoni sei na wo kasa. Okristoni fiti prakope muye na no nkasa. Okasa ne samonu animu onyam wom so waka biribia. Oba ne ho madene se wo de beye adwuma. Nya so obeka se ane Nanso na wonye na adwene kra so obeba. Oni unu ya kasa no kra ne kira no kasi na nimu pempem. So onu ya mentime mma. Sade be ya won fa na ni nto wo so. Enu wahunu. Enu yese ne ni na nka obeba na so potumi ni so. Akwa kwasha bosa obeba. Every wo mpesa wo bako nti abasa na benkura mokoye no nya atwum wo mu enya atwum nti yenum nyina no marketing tumi se wo mpaebɔ no kan ma Nyankopɔn tie yenum sa abɔ ne nkitinkiti tumi ma Nyankopɔn kra ntie mpaebɔ so wo Nyankopɔn hunu se wo no ena da wo akoma mu no wanumu a tɛkyerɛ ma no te se yɛmmoa nyina Yebetume de yanisuwa jojowa. Na tetremano de woni pebere ntume nyodwo no. Se tetremano obi ara ntume nyodwo no a anya hwe no wonyakopon betumi adwodwo tetremano. Ye ne de ontene Yakob pese wo kyerɛkyerɛ yɛn. Onipa wa mu ntume nkyerɛkyerɛ wo ho se de nokra wa wo nsɛmu wo tetremantene manyakopon kyerɛkyerɛ wo. Hwɛ wo maame wo papa wo nuanom Afuntumi nya sa adwuma ya Nyankopɔn asɛm no kyerɛkyerɛ. Every tɛkyerɛma no de bompaye. Tɛkyerɛma no tɛkyerɛma bɔne a Nyankopɔn tie. Nti si apɛsɛ Nyankopɔn tie yɛ mpaye ba. Ɛne fa tɛkyerɛma no di nokorɛ. Tɛkyerɛma di nokorɛ. Yɛne ne namo ya akoma nso di nokorɛ. Muntie mbebusam etie bia Saba Proverbs 31 verse 26. Yebehuna kaini. Proverbs 31 verse 26. Obuye na no nyansemu na doye nkyerɛkyerɛ wɔ ne tɛkyerɛma so. Yene wɔ kwan pa ana de papa wɔse yeyo. Ebuye ya no abuye ya no nyansemu. Ayemu ye ne adoye awɔ ye tɛkyerɛma so. Ɛna wɔ tɛkyerɛma no Emma me yes aba hwe nipa bi ni mo wono mo a wo mo tekyerema omma no ya e wo sa adoye etena wanu mu ensɛmpa ntena wo tekyerema so nti ubue wa no na wo kasa wo sa nyansa firi mu ba ye ni ade ya Nyankopɔn asɛm no hwehwɛ afiri ye nti wo so wo bue na no nyansa mu enti won ni atoro nya atwemu sɛm ni mu buapayo biara ni mu so wa koma no ka no kora Otakyerema so bɛka no korɛ saa no wo bompae a obetumi mpo anya hoto so sɛ Nyankopɔn tie ɛna de papa biara ni wiase a edi mu sene sɛ wobɛnya ni daso sɛ wo Nyankopɔn tie wo mpaebɔ ɛde mpa na yɛ sene sɛ Nyankopɔn tie wo mpaebɔ wo Nyankopɔn bɛbɔ ho ban wo ehu ahodoɔ mu ɔno sɛ When Yakopon be or betumi adwane akwa ne nkyɛn ya na tebra ne yeso no ko
Se bia wo do bebrem na ma ben owuo. Isane manalo asafo no. Omo cheme bro me wagwagwa pampanga. Ya jimeto ayaresa bia be na wotwe. Ye manalo asafo no asafo madumienu. Omo taa me. O magala no mukuta bafo. Omo kuta sekan. Yankopon wa domunti. Me free mu free impo wo talak. Nkomma be kere me. Na sa ambrante ni chapo sifo taade. 1976 NSC na me wo aye talak na me kan sempa no wo ho. Emishana tiefo pi no wo ho. Sa pi sifo yi omo yo ma so me kere me. Na assembly man no wo ho no na ma ho kwan mo ma me kye me. Sa ko penesu anka ma wuda tata efri say no wa mo nya posi fo mo ko je wo mo ntade mo ko je wa na sa fo ma wonu wa mo kwa sore no a mo yesa posi fo mo sha asra fo ntade bi no mo ko sreye wonu se Nyankopon ka ho a ba bo ho ban e wo hu bremu sebra manalo asafo ne di koni numa boro me wo gwagwa no me bo mpa ye me kan se Awurade mesra wo nya me ho every se me nko ana na maka ya chebe kwahye dan bi ne ho yesu na me bom paye no aba mpofiri mu mehunu aba mame abede wa bi ehunu se na ye boro me no wotia tiam se ni pamre wo ni pamre wo e na mu dwane ye se na mu suru ono sa wo no Nyankopon wa aya na ye sununko awohehia mu betume do owre nyina hye ni mu emoja mroso akọ soro 60/30 na afida me wedi nyina sha ase ye tuntum na mentumi ho mebio kide me kan ne se Awurade hunu me mmobọ eno pani asema me kan man kasa bebre me kasa me Awurade hunu me mmobọ na bibe nyunyu bi efa ebo fa me ho emoja mroso ni nyina ba fam ede me ko malolos Nyankopon ne mo na humure ye mpa ye tia wa bi de me kan se Awurade hunu me mmobọ ame wante hyewa wo Nyankopon ne mo na homobro ne free sa abra na bepem ne ba hunu se wo Nyankopon wa hunu me mmobọ sa ro ne tie yene die mafamu yene misu ye hunu wa hunu se wo Nyankopon wa brabọ mu a wo betume de wo ho ato ne so Bɛka bra me nana bi me nana bi te kai mu na mpofiri mu no ka bi gina wo Atempɔn kase ne so after ne ka tai papa ye wo ka na chi die so ye ka no gina na sima kakra chi no ka kase foforo nso firi ya chi e ba ye ka mi ka kase mi enu mfimfini ana ka no bepem ye na eche de ni mia ye ni na bra me hunu ye no me hunu se dade bi fia bi efa aka mba wo makide me tie mu aka ne se Awurade hunu me mmobọ ka ne gina efse na ka no etwi na e ka ye hye enti nipa gane ba hor be he akwanhia na efri se ya wu every se ka no kase wa akire ka ye hye mfimfini Yankopon ne mo na humo me na no hwene hu antiti Minana no adampo no bisa me se anade na si ye na wadam Nanso bisa me se ba de na si ye no wadi be ye mfie nan kom mfie nu ntiemu nko na mitiemu ka se Awurade hunu me mmobọ na dade bi efri machiri ba aba ba wo me kaya kasie mienu ene ka ye hye mfini na ka ba ko na wa ni mu nu aka eno anko ana achi de ne so pinya ye na hyemo ye ne mesu ehunu bawnu ye chirachire ye se Nyankopon bi wo ho no mo a ye betumi asu afre no awohehia mremu no wo ho nkyerɛw mama ye nkenkan Hebrews 13:5 when Nyankopon say mo emasi kani bra mamo abrabɔ mu na mo ani so de mo wo no every say ono ara kan say meri nyawo na so meri mpa woja
na mere nya ho nso da na mere mpawo mahunu Wanyankopon ahomobro no Nyankopon ni atro da ase na mere nya wo na mere mpawo nso da na sa wono nim se de esinya gidie ni arehwemu Wanyankopon mu a na sa ye frɛ Wanyankopon wa Wanyankopon ne pɛbɛyɛ ho ase mere nya wo ho na mere mpawo nso da edunti eyade ewuhia se yɛbɛsua kwan pa yɛ fa so bompae yɛn na kode yɛn ndwa ne kɔhwɛbea na sɛ yɛhunu Nyankopɔn asɛm no a yɛbɛsua sɛ bɛte yɛ akoma mu a yɛbɛsua sɛ bɛte yɛ ntakyerɛma ho saa ne bompae anya gidie ne arehwɛwu sɛ Nyankopɔn bi tie yɛn nkɔto sere Nanso yɛwɔ na ma bi ni mo no ma wɔse yɛyo yɛbɛhyɛ yɛn ntakyerɛma so ne yɛ firi bɔne mu ebɛgya nya atwomsɛm no ebɛgya atoro no konkɔnsa no gyaedi adanse kurumu no gyaedi bɔne yɛ wodo a takyerɛma no yɛ nyina ebɛyi yɛn ho afiri mu ebɛyi sa no ma nyina afiri yɛn mu atoro ebɛyi afiri hɔ Efesofo nwoma eti 9 Timothy no Ephesians 4:25 enti munyi atoro entwene na wo biara ni ne yonko no kore every say ye no ho akwa enti munyi atoro ye atoro no twene ma ye nya atorofo we bi ni mo no ma wan mo frɛ won say Kristofo na so ntoro pa omu din toro sni bia o kasa di ne kore manya atwomsem biara ne na adasem biara mfiri wo kasa mu sɛ yɛ ane dabi a na yɛ dabi ane dabi a dabi nyatoro na sɛ mpo wo bo Nyankopɔn mpae a Nyankopɔn betie enuanom nim ya asɛm tene fa mpaebɔ ho nanso yɛ ni pedua nyina wo hoi ɛwɔ sɛ ne Nyankopɔn asɛm yɛ pɛ awose ye bra ye ho asehye Nyankopɔn ne nsɛm ase sɛdeɛ bɛyɛ yɛ mpaebɔ ne yɛbetie tɛkyerɛma no ka ho akoma no ka ho ya adwene nyina nso awose ho tie enti nneɛma yɛyɛ no nneɛma yɛyɛ no awose ne Nyankopɔn asɛm yɛ ba akɔre ne bɔ ebra mpaebɔ yɛ asɛm tie ware ɛna nnuanom hwɛ Nyankopɔn kyerɛkyerɛ yɛn ɔkwan yɛ fa so kasa every said tɛkyerɛma yɛde di dwuma wɔ kasa mu no tɛkyerɛma yɛde kasa no sa tɛkyerɛma kuro ya na yɛde Nyankopɔn ayɛ nti sɛ wo no ma wo tɛkyerɛma ho kwan na sɛ ɛkɔtɔ ama ne hunu kuro mu a na wo ma ho kwan abɔnsam ɛde ne ho frɛ mu bi wo ma ho kwan abɔnsam de wo tɛkyerɛma edi dwuma wo wie ya na so de kɔbɔ mpa ya pa wo Nyankopɔn betie ana bɔma yɛn kenkan James 3:6 Yakobo ngometi miensa nchemu nsia na tɛkyerɛma nso yɛ ogya tɛkyerɛma ya wiase bi wɔ yɛ na kwa mu a yɛ de ntene ɛde kekan ni pedua nyina na ɛsɔ enkwa ntumi a etwa ne ho firi a wo mu no na efiri amane hunu kuro no mu na wasa no esane sɛ tɛkyerɛma no te sɛ wogya nti ogya ketewa etumi adekɛse yɛ wotumi kɛse Ogya ketewa betumi ahye kwaye bretuo wama yɛn kenkan James 3:5 Yakobo ngoma etimi yensa nkyemu num Sara na tɛkyerɛma nso yɛ ɔhonam akwa amu ade ketewa na nso ɔhoahoa ne ho ade kɛse ho ogya ketewa nso monhwɛ kwaye kɛse betumi aso egya kitikiti bi o na so betumi ahye kwaye mu sɛdeɛ si yɛ wɔ Australia ne America ne California ne nkura hodo gya hyehye kɔso wɔ hɔ no dabia egya hyehye ba ɛde amane abrɛ ba saa na tɛkyerɛma no teɛ tɛkyerɛma no yɛ de ketekete na so tumi ɛha adwene ɛsɛ yɛ de kɛse ɛpa atwerɛ sɛ tɛkyerɛma no ogya ntumi yɛ amanehunu gya no de ne ho hyɛ mu bi tɛkyerɛma no bonsam betumi agye no amana di atoro bonsam betumi agye wɔ tɛkyerɛma amana daada nkrɔfo
But some between a tɛkyerɛ no ama na yɛnya atwomsɛm nti bɛwie akyiri wɔ mpaebɔ bɛyɛ kwa adentira yɛn tɛkyerɛ mpo ɛde yɛn bɛkɔ ɔsɛyi mu ma yɛn kenkan Matthew 12 verse 36 tiara inipa Bɛka no obebu ho akonta temuda nsɛm hunu biara nipa Bɛka no mpo yɛn kasa kra no awɔ sɛ Nyankopɔn asɛm no tenetene yɛn bɔhunu mpo na yɛsɛm a yɛka nipa to kata Awurade ɔmo di agro sɛ Awurade bɔ na yɛbɔ Nyankopɔn din basabasa wokɔ dwom a wobisa ne sɛ fish no kpala na yɛbɔ yɛ sɛn a ɔsɛ 3 kilo no ɛyɛ 120 na Nyankopɔn na tɔn fish sɛ Awurade na mbɔ yɛ de Nyankopɔn fish ɔno tɔn a bɔhunu obi a wɔkasa no wɔbɔ Nyankopɔn din basabasa bra so ni mfaso wɔ no wɔ Nyankopɔn ma wɔmfa ho tɔtɔrɔtɔ wɔ Nyankopɔn ma wɔmfa ho ni Exodus 20 verse 7 Awurade wɔ Nyankopɔn din kwa na Awurade remado bɔ ne din kwa no mfa ne ho tɔtɔrɔtɔ nti wo bɔ Nyankopɔn din afa obu ka ho mama uyi waseresɛm no uyi wo concept no wo ya adeɛ nsɛm fata no emfa Nyankopɔn kɔ kan saa concept no uyi ne ho bi enkofa nyantwe Nyankopɔn din nko saa no manim hwɛ asɔfo atorofo no ya sɛ wo yes di mo wo yes di mo saa so na atoro no boni nyanko nipa po ba Nyankopɔn asɛm no ntena yɛ mu Nyankopɔn asɛm a di yi wo Nyankopɔn ayɛ no mfa ni atoro ba ma yɛ mfa yɛ tɛkyerɛ ma no enhyɛ yɛ nyanko nipa so no me nkrɔfo wo do me nkrɔfo a wo ya nkrɔfo ayɛ de a yɛ wɔ tɛkyerɛ ma bi wɔ hɔ no mo a edumi nipa tɛkyerɛ ma bi wɔ hɔ no ma bɔ nkrɔfo dua tɛkyerɛ ma bi wɔ hɔ no ma di atoro mo ma yɛ mfa yɛ tɛkyerɛ ma nyɛ saa ne o mai anya sa wo Nyankopɔn tie wo mpaebɔ wɔkyena sɛ Nyankopɔn yɛ adom a asɛm tie nto aso ɔfa tɛkyerɛ ma no ho ne yɛbɛsua ɛnɛ yahunu nneɛma a wohia wɔ Nyankopɔn nsɛm mu a ɛwɔ sɛ yɛde ka yɛ nabrabɔ ho ennaada onyanko nipa entwa ntoro manyanya atwom tɛkyerɛ ma no ne akoma no ho sɛdeɛ bɛyɛ yɛ bompa ya wɔ Nyankopɔn atie ɔkyena sɛ Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛto asa asɛm tie so enama pa bɛn na ɛde mfasoɔ bɛbrɛ yɛn sɛ yɛsua kwan pa yɛfa so bompa yɛ ɛkyerɛ wɔ Nyankopɔn a enuanom yenom yɛ nepa odi bibia tutu ho anya yi sɛ wo bompa na Nyankopɔn tie odi yɛ sɛ wo mampanyin tie wo a ana obi owo tumi tie wo a ɛno nkoampo no yɛ ade kɛse ma na sɛ pɛsɛ Nyankopɔn tie wo na sɛ Nyankopɔn tie wo mpae ba ka biara ni wiase a wobɛtumi di atɔ yɛn ɛfa to sɛ wodafo bi yade a wo wa amaniye mu ana wo hiahia mu a bompae Onyankopɔn betie na sɛ Onyankopɔn tie wo a wodi sika toto ho kra nyɛ yi sika biara ntumi sika biara ne wo asombo a betumi atoto ama na yɛ yi ewia ɛda no yɛfuru yɛmuhyɛn na yɛmuhyɛn ne kɔ akonya akwanhyia ɔmo a yɛte hyɛn mu biara amfa biara ho de yɛkɔtwena konkre de siase na yɛmuhyɛn na yɛfuru yɛ no pɛtɛ kɛse bi kɔhyɛ mu ɛna engine no pae pɛtɛ no wɔkɔhyɛ mu nti ɛsɛ yɛ bohu sɛ pɛtɛ no mogya mpo deda engine na no yɛmuhyɛn no kɔtwa ne ho wɔ yemu sa bɛyɛ semadu tɛme bisa sɛ na ade na yɛmuhyɛn ntumi nsi fam sɛ ɛbɛsi fam na sɛ nsi fam yi a ɛgya bɛtɔm enti ehia sɛ yɛmuhyɛn kani no ɔma emu fan wo ne nyinaa no nom na yɛbɛsi fam no odumu jakro bebiri na betwa ho hyiae na mebɔ Onyankopɔn mpae Bɛka sɛ Awurade sɛ mawie
yenia bentume mpo na senyama wie yenia besra se ma biara mpira wanyankopon wone na homobrum na bra emu fa anwo no no ye no yɛbɛsi fam jojo na yɛne nam wie ntumi mpo ensi fam na wɔka sɛ yɛbɛsi fam prakɔpɛ egya ne betom absena ɛyɛ fan wo bebre ɛwɔ ewiemhyɛn na yɛbɛsi fam no na odumugyakuo ne ambulance bebre no agina hɔ atwɛn yɛ wɔnyankopɔn na homobrum no abra ewiemhyɛn be gina yɛ no yɛbɛsi fam jojo ɛhyɛ nyankopɔn bi obetumi aboa yɛ ne samane hunu ba awoyehia ba onyankopɔn bi tia so betumi de wo ho ato ne so onyankopɔn sɛ mary nya wo hɔ onyankopɔn kyerɛ yɛ kwan pa yɛ fa so bompa ɔkyena sɛ nyankopɔn yɛ adom a mama yɛ nto asase mti so mani da so ne sɛ ɔkyena no bɛsa ne aba abi o medam wase bebre sɛ mabɛka yɛ ho wo asubɔ enkyerɛkyerɛ yi mu yɛsa so tonsa frɛ mu bio abɛda ɛtɔ so num ɛwɔ Awurade mmara nsɛm a Yesu mu abra Yesu na Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm ɔkyena no sɛ nyankopɔn yɛ adom a ɛyɛ wɔkyena Anɔpa nondu baako bɔtumi da ɛtɔ so ɛnan da ɛtɔ so num Awurade mmara nsɛm a Yesu mu mmɛka yɛ ho ama yɛn tuwa so ensia yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm abi o wasedan ka Awurade na mo amoka yɛn ho nyinaa ɛna dai ɛresan so ton saf ma bɔ 130 a wabɔ mpae ma wiya se gina yɛre ton saf from nyina so mmɛka yɛn ho sɛde mu gidi a mo wɔ mu wɔ tie biara ansa na yɛn tem betete ɛna dai no abi o yɛre ton saf from so mmɛka yɛn ho wɔ mpae tie wa bi mu Mama yɛ nyina yɛ wɔ mpae ne anom yen eja wo so ewa wodoba kwamdin yegina yebom yeda wase efri akoma mu no hwa yeda wase wo enkyerɛkyerɛ papa yate yeda wase wo nko nya hoɔden ada woto waso de maye sɛdeɛ bɛyɛ yɛbɛtumi ato waso asua wɔtene ne nsɛm arona yɛnim sɛ abɛma yɛ nipadua asa fata w'anim agya yɛsrɛ wo sɛ hyira wɔkora biara o tie na yɛnyanko nipa waka yɛn ho ama yɛtie wo nsɛm yɛsrɛ wo sɛ hyira wɔ nyinaa wabusi yɛ wɔna busua so ka ho yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn na yɛntumi nto waso abra wɔyina nya akoma so ade yɛsɛ wɔpɛ sɛ wɔba wo nkyɛn ehunu wo nokore yɛmfiri ehu ne amane a atwa yɛn ho ahyia wɔ abrabɔ yi mu Esrao sama unyansa anadai yesua no entena ye mu bebre tebia yinam no ye wo nyankopon twede yampon ahumobro ahya no ma waye krado se obete ye nase ate ye ntebia ye wo mu onase agya ye da wase so ama ye nya wo mu gidie ni arehyimu yesrao se hyira wo manyina wana wobwa awo somadwuma mu bio abra yɛde sua yi ba na wie ye mrete wa mu no wo nsɛm na ye ya yenkwa na ye ne hyɛbrɛhye yɛsrɛw sɛ ma wotema ene wo ho mɔbrɛ sombo atina mu ankanka ya won to atoaso a ye wo mu ye bra ye fa ho kyerɛ pii mu
Yɛsrɛ wo sɛ ma brɛpa no nso na yɛnyɔnko nnipa akoma mu mui. Ɛwɔ nsia sɛ ɔbɛsane yɛba wo nkyɛn. Agya yɛda wo ase bebree wɔ yɛagye nkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Mama yɛgye nhyɛni. Mama yɛnyina yɛn nsa nka nhyira ne ɔdɔ a ɛfiri yɛn agya wɔ soro nkyɛn. Adom a yɛresa a ɛfiri n'Awurade Yesu Kristo ne Honhom Kronkron mu ayɔnkoyɛ ɛntena yɛn nyinaa koma mu nkanka yɛn mma mu sisiɛ ne daa nyinaa. Amen.